na said the wo kan no last 2 weeks no ye sha ase ye din koma fa spiritual marriage. Okay. And we are said the sa no mo kan no ba Nyankopon de o kan spiritual captive. Okay. Say bia honhom no mumfa. Yeah. Nti ye ba mu me hu say wo so dae na obi no ba beda enye aware ne mo ye tumi bi na wafa onomum. Okay. Ofa onomum so ade ono tumi no pe ena obemo waye na ode obeye. Okay. Nti ye kire mu am ye hu say obetumi asai wani monyam. Okay. Obetumi asai usikasem. Okay. Obetumi asai waware. Obetumi asai wo favor bia wo. Okay. Ena de ehu kakra am so ewo mpa ne say se honhom bi ware wo a ebeye den se Nyankopon honhom so betumi atena wo mu. Ena se Nyankopon honhom so nti wo mu na nyame amoa na wuo sa abre no mu a ontumi nya wo bofo de a. Okay. Dine say ye wo bia wo prese ube ma wade wo ho afri ne tumi di ase. Okay. Na ye kan ya me ekosi say ye wo miaye bi wo ho a se wo taa de ho kosi wani so a obetumi anya saa honhom mu no mumfa no ebi ama ye kire mu a me hu say enne a ye ba beto aso woni part 2 yi mu enna ye be kire nimdie kakra bi e wo ho na ya kire kwan ya ye fa so a yenya na fi e de enne de no so aba wieye. De di kan no em say ye kan mani si say ye wo kwan ahoro a e fa so ba ema ye di nya nti anu na enne ye ba bebobo ho na ya hwe ba komienu bi a ye betumi de atodwa na ansa na ye bekọ ho no emfa ni animu nsam kakra bi eni anim na ni animu nsam a ye di animu no eni say ye kan say ahonhom no omudoso na obi anso na adwuma a oye na omadwuma no nso omoye bi anajo omoye bi nso awia. Okay. O kan Psalm 91 verse 5 and 6 a e wo ho sa bibia di adanse say omoye adwuma wia ne anajo ena omadwuma na omoye no nso no eye assignment na ye di ama omo obi na asoma omo nti ade a chi a obi a se okoye adwuma na ode information report san bre o master nti omo wo ba bi a omuhia eni ba bi okwa na assignment na ye di ama no no obenya humuaye na ode akoma ne master eno na ene ye ba abebubo ho na mesan so kire mu se sa osun dae na obi no da enye dae efri Nyankopon. Yes. Okay. Enye dae a efri Nyankopon obo so no asase a dae ewo ne nsamu a ode dae tumi de kasa kire ye no. Enye ono na ode dae no abrew. Na emom no eye honhom tumi no a ono uhia mu wo anadwo dasuo mu no. Oba wonche honhom mu na woni ani wanti hunhu no se de na anu me kire mu no a ena se wa nanso a onya kwan emma wo ho ngigi se woda anse na otumi anya kwan aba wo ho ene esa anadwo na obeda o se awia na obeda o unya danko ade a na je se ekwan na bia ma ne se ete se oba wonche no na obeye de ete se oye na eno no na me be kire mu a me nyina ye hu se free Nyankopon tumi ena ode amayen. Say the nan me gina Deuteronomy 21 no verse 10 to 13 no kire no mumfa no emu no. Sa pepe na enenso mi gina 1 Timothy 18 njitemu ba kono so kire mu se se obi ne oda enye dayeso enye dayeso eye honhom tumi bi ena one wo abenya saa nhyiamudie no na butaya emma ono ba beda no eye mienu de di kan no sa wo kan Jude eni chapter
nti fan say ne verse chapter 1 verse 6 to 8 no ɛhɔ no ɔka sɛ bonsam honhom no a ɔsoma wɔ mu no ye wo binom wɔ hɔ a ɔmo din a de from sɛ ɔmo yɛ adayɛsonfo a ɔmo gu nipadua ho fi ba kono no na ɔmo san so te tumidie atua nti Jude pɛsɛ yehu sɛ anadwo da suom wo bɛda tumi bi bɛba wo so na saa tumi na ɔba wo so no ɔbɛba mo wo hu no te sɛ de o so daye nanso ne botaye ɔde ba ne sɛ ɔde fi begu nipadua no mu na efi no gu mu wie a efi na ma wa bɛdane de unsa unyanko ayɛ wani nso unyankopɔn na unyankopɔn honhom so afiri wo ho na ɔmo nso yɛ nkrɔfo a ɔmo ate nyankopɔn honhom kronkron so atua ɛna wato ɔmo agu asase wei so nti Jude ɛbɔ yɛn kɔkɔ sɛ ɔmo yɛ adayɛsonfo a ɔmo gu nipadua ho fi ɔmo san so titumidie nso atua ɛno nti na ma me kyerɛ mu sɛ ɛnyɛ dayɛson na sɛ ɔmo wɔ botae nti ɔmo ba botae no yɛ mienu sɛ ɔmo bɛma wo ohun agu fi nyankopɔn ntɛm ate ɛna afei nso ɔmo ankasa nso ɔmo ate nyankopɔn anim atua nti ɔmo deɛ ɔmo adwuma ɔmo yɛ no ɔmo nyɛ ma nyankopɔn ɔmo yɛ ma bonsam nti deɛ ɔde wo bɛfam biara no la show no sɛ uwu wɔ mu a wɔwu ama bonsam ɔmo botae a ɔmo de ba ɛno no na sɛ saa honhom no sɛ wokan adisam eti enkron de temu nson kosi du baako no a Hebrew kasa no saa honhom no nyinaa ɔmo pani pa Hebrew kasa no frɛ no Abaddon ai we kan adisam 7 adisam chapter 9 7 to 11 ɛna Greek kasa no so frɛ no Apollyon na ɔmo botae ne sɛ de ma kyerɛkyerɛ mu nti anadwo biara no ɔmo ma ɔmo nkrɔfo assignment sɛ obiara nkɔyɛ adwuma na ɔmfa akra mmra tɔ ɔmo botae ne sɛ ɔmo so twe akra de akɔma bonsam nti sɛ onya ba wo nkyɛn na ɔno bɛda de a na kyerɛ sɛ na akra na ɔgye no woka ho bi ɛsɛ wa register because the enti a meka sa no sɛ on sɛ the enti a ma me pɛ sɛ ɔdɔ mu sukɔ no obi ɔwɔ sa issue we biara no ayɛ no ne nyame som kora nkɔ yi saa ne teɛ sɛ wonyame som nkɔ yi a anaasɛ sɛ ohu sɛ saa deɛ we bi wɔ mu a na yɛ sɛ hu kronkron ni wo so wo ne nyame ntam ate nti woyɛ spiritual death wonam hɔ nso wawu wɔ nyankopɔn ani so ɛna sɛdeɛ mekyerɛ mu sɛ yɛma ɔmo assignment no honhom baako pɛ otumi ware nipa bi a 5,000 ebi koraa boro saa baakofoɔ ewiase nyinaa enti ɔsɔre a otintin nti ebi ebetumi aba sɛ 5 years ansa na aduru so nti woni obi sia na obusa ne sɛ wo de na ba wo so na dodo sɛ ɔse bi abɛ 5 years na aba baako ebi a 3 months ebi a 2 years enti na kyerɛ sɛ SOMPA honhom no ati sɛ Solomon aware dodo yes ansa na yɛde poma bɛbrɛ wo a wobɛba fie sɛ wobɛda no na akyɛ enti ɛtɔ da sɛ wama na kyerɛ sɛ saa da no wɔ service obi nti ne nipa ne dɔɔso a ebi wɔ koraa 10 years na abɛsi so baako awon sɛ Solomon ne no ɔkyɛma ɔmo Jacob koraa ne Rahel de no ne de du so no toma Leah nti saa na honhom no so ɔmo de no ɛteɛ te honhom baako pɛ otumi ware nipa more than 5,000 na ɛno no ɛyɛ te sɛ asoma wokan no ɛyɛ ha nko asɛm ya na yɛ bibi mam ha na asɛsɛ ewiase nyinaa anya bibi mam nko spirit ne timi free ha no wawade obi ɔwɔ US saa ewiase nyinaa obi ɔwɔ bia Germany UK abrɔfo nyinaa wɔ spiritual marriage spiritual captain ɔmo wɔ bi sɛ ɔmo botae ne sɛ ɔmo nwone wo to their master Satan na ɔmo wu a wanyɛ nyankopɔn dia nti sɛ de nyankopɔn te ne nkrɔfoɔ gu wiase sɛ yɛnka asɛmpa ntwe dɔm mmerɛ ɔno nyankopɔn no saa na Satan so de napamfo no gu wiase sɛ ɔmo nso ntwe akra mmerɛ no na kwan a ɔmo fa so twe ɔmo akra no ebi na me kyerɛkyerɛ mu so onya de ne ho bɛ battle
said the enya kan sa aware na me so me kirem say Bible say e captive no onya foul sa no mum no a enya so wo foul na afi bi dura wo jai wo mu o foul forever se nyame amoa no wu wo mu a untumi nya Nyankopon dia eno na Yesu ma ya bebu no Luke 11 verse 24-26 ne say edan bi dampan bibi anim na honhom na otim no ko ya kotintin ya hu say bibi anim no say ne mami sanko fa honhom times 7 ye mna metenam na Yesu kan say saa bra ne de honhom times 7 ne betenam de a ene wo bone no ebe chen kane no che say wa fa okra untumi nya Kristo de abiem ena obe kan so a bodam ni na no wo bodan ni no ya o ka say frame edom o say frame edom okay edom no so ye Hebrew kasa okay wo de call duduo mu a from 3,000 going ndi sa honhom ba ko pe fa ayonko a honhom be se 1,000 be ba be ka ho ama omodi hu dwuma ndi nana enya de ayo se ye tutu na sekura abuja for se wo tie mi anwumre na wo ye obi a wo ta hia sa hawo ni bi obeda sorry na wo ni obi ada tofia kwa oba obeka kiro se me ankasa me da sorry no me ho afọ a kire se ba hunu se be ma ne me abeda wo ye be ma obeda sorry no no wo hunu se obi ni wa beda eye niam a ekoso na wo tie se de aja tomi kan dia na sa spirit ba kuntimi wari nipa be 5,000 ni akira there is one gas wo di fia kan okokika fia na osan de abeka wo ah ese da bia wo problems no ye kese mo ya semo sanete aja Thomas beto no bo ase no wa kire kwan ye fa so a etimi bae so mo minim se ho no wadru dia ah ho no madru wo ka se me no kasa bu ye o kasa krampo no ebi ana owo saade ni bi nti spirit no na ehye no ma ne ye ne ho saa sa se ono na de wo no pe na obema waye okay nti tambia no de wo ni gi ho a ono eboa no na obema waye nti bi ana nani ma ne ho so saa nti saa na etie na se de me kire mu se ye wo miaye bi wo ho ene ye wo adapa abonu mu no me fa ba ko a eye miaye no adikan miaye no madikan ya kire mu se ade achi ana ade sa Abaddon ana Apollyon emma ne nkrofo assignment so bia nkoye adwuma mfa akra mra na akra no nso no obi ha wo ba bia okwa obenya obi afa no yonko na wafa no nomum ede no ahye ne tumidi ase biaye ba ko pa omuta ko eye baby a efie tumi bi ewo nti biaye edi kan no ye familiar spirit ye ka se familiar spirit a eye efie bayi anase efie honhom anase nkonya baby nkonya honhom ewo okay nkonya honhom ewo ena baby a ayese nkonya honhom wono so no emu ne yenya bayi efire ai nkonya honhom efifrifri bayi efifrifri nkonya honhom na saa nkonya honhom no nso eno nso fifrifri enton emu na ha de ho ya de so emu odro nti ye nkoho dabi ye be san de saa nton na be si ani so na eno so ya kire kwan ye fa so a ebaaye na na de me wai ne fa bi e de be si we so ama ye de akoye nim nti kwan ba ko a ye fa so nya no eye familiar spirit a ewo fie familiar spirit ewo fie no na me kire mu se ebi ni nkonya spirit nkonya honhom ti yemfa ne se bia abusua akonya da fie ho yes na oye oba wo fie ho na oye bema wo fie ho oye bema wo fie ho ya spirit wo fie ho ena saa nkonya honhom no nso na se ena bayi etumi enso firi baaye nti nkonya honhom no chiche ne honhom no ekono ena ebi koye bayi etumi
ɛna bayie tumi no so ne nkonya tumi no efifirifiri ntɔn mu okay ntɔn abusua ntɔn na se nti dabi bɛba yɛbɛkyerɛ mu okay nti efie bia nso sɛ ntɔn wɔ mu yes nti efie bia ntɔn wɔ ne nti efie bia nso nkonya honhom wɔ mu nkonya no nso yɛ akonya ɛna ya fa na akonya akonya deɛ ma biri mi mogya ani na me de apɛ anya agyapadeɛ bi a manya na me pɛ sɛ me bɔ ho ban nti na tumi bi abɛtena saa deɛ na me pɛ sɛ me de bɔ ho ban no mu nti ɛkyekyɛ ne ho kɔ no ɛna ma yɛbɛnya abayie ade firi mu nti sɛ obi ɛwɔ familiar spirit ase a obetumi anya spiritual marriage no ebi nti no betimi na bɛda nti wo behu sɛ wo ne obi bedi nkɔmɔ no ɔsɛ me hu nipa korɔ ne me ba bɛda ɔsɛ me ya me nim ne suyo nanso nhwehwɛmu betumi am yehu sɛ ɛbɛkɔ bɛba no na ɔnoa ne maame na ɛware no ebi nso bɛkɔ no na ɔnoa ne papa na ɛware no ebi nso bɛkɔ no na ɔnoa ne nua baa bi me pesa me kyerɛ sɛ familiar spirit no yɛ honhom a ɛbɛn wo na ɛwɔ wo fie na yɛdua no wo fie wobɛtumi anya bi afiri hɔ na ɔmo botae no nyinaa ne sɛ sɛdeɛ nanom kyerɛ mu no yɛbɛsɛe w'animonyam yɛbɛsɛe wo sikasɛm yɛbɛsɛe w'awareɛ mpuntu ade mpuntu unnya bi wɔ honam kwan so nti familiar spirit no botae no nti sɛ ebi wɔ wo fie a wobɛtumi anya saa spiritual marriage ni bi afiri hɔ ɛyɛ tɔ bi misa wɔ ha bisa sɛ wo ka ne sɛ idi a na wo si ebetimi ayɛ wo maame yes ebetimi ayɛ wo papa ebetimi ayɛ wo awunua ebikura ebetimi ayɛ wo wɔfa ebetimi ayɛ wo busua bi because on sɛ nsɛm na no mbɛka bi kyerɛ yɛn obi wɔ ha wɔ se dakuru bi wɔ hɔ a na ayɛ sɛ wayi mi maame anim good obi so kura wɔ hɔ a wɔ se dakuru bi wɔ hɔ a me nua bi anim na me hu nti sɛ ɛba saa wo maame korɔ ɛne wo papa korɔ ɛne wo nua korɔ a ɔno ne wo bɛdaeɛ no onim sɛ saa deɛ no ɛkɔ so bitin wo ne ne mienu ayi sɛ yɛ honhom na ɛwɔ ne mu onim sɛ botae no nyinaa ne sɛ ɔno wo bɛgoro awia bɛda anadwo ɔbɛyɛ wo sɛefo nti ɛduru awia a n'ani gye wo ho sɛ ne biribi no but ɛduru anadwo a woyɛ n'atamfo nti ɔbɛsɛe wo ho nneɛma a ɛma wobɛnya nkɔsoɔ ebi wɔ na meka ebi wɔ kɔ tumi sizi wawoɔ nti ɔno bɛdi agorɔ kama bebree mahyia bebree a nkɔmmɔ no bɛkɔ so no a wobɛkyerɛ no akwankyerɛ no a yɛyɛ wɔ ho ama ɔde akɔsi ho kwan no na akɔsi no maame bo wiase paa nneɛma no bi wɔ ha na ɛhu saa ne teɛ okay Matthias here because adofo bonyum bi wo se efi abosia mo etwa wo a ya we say Psalm 51 cry 51 verse 10 ho ba bi ka say me nua pa me ne bo anamon kɔ siadan mu ɔno kra na ɔyɛ me nti enya nwanwa ɛwɔ hɔ pa ba onim pa say ɔno ɔsɛe ne ba na ne onim sɛ ɔne wo da ai onim pa ai to the extent say toda kro ba ne timi fo afuro wo se be ma bi nim onim beda ya ade chiye no na sei na nyinsɛn na sei sɛ butane sɛ ɔsɛe nyinsɛn no nti obi deɛ saa na ɔyɛ no obi nso deɛ unya ware ne bi nware obi nso deɛ osika sɛm ba saa obi nso ani so ade ani so favor unya bi da nanso sɛ de na wo ka no sɛ me fan sɛ to da bi na hunu picture bi na ya te sɛ ɛsɛ wo hu nipa bi a ɛne na adwene mu no kasa kyerɛ wo sɛ wo spiritual marriage no free familiar spirit mu aja nkyere mu ye na wanhwe obi ka akɔbɔ no ma me sisi a ba jo yɛsrɛ mo obi anka sɛ unyi ni sɛ aja to me obi nso ɛwɔ abusua num obetime yi wo maame anim obetime yi wo papa anim ana obetime yi wo nua bi anim na wabɛyɛ wo saa de no abra ebia wo maame na uhu sɛ wɔne wo bɛdae no na nyɛ wo no a etumi sisa na me ka sɛ ɛba ne saa na adwen mu na ɛkasa kyerɛ wo sɛ ohunhum na ɔware no bɛn wo wo fie hɔ okay
nti ebi a ɔde wo maame anim na aba but ɛno yɛ san yɛ kyerɛ wo sɛ ɛnya abɔnten spirit bi na abɛware wo ne mo yɛ ofie nipa ɛna ɛyɛ wo saa ɛna ebi wɔ hɔ nso a onyi obiara nim unhu nipa korɔ sɛ asomasi anim na ɔde abɛyi nanso still na ɛwɔ hɔ a ɛna wɔ fie hɔ a na wɔ nkyɛn ɛbɛn wo nkotodwe no mu pɛɛ ɛtumi si saa ɛyɛ tɔ me yɛnkɔ anim ɛ wode yɛnkɔ anim na okay deɛ ɛtɔ so biem ɔn sɛ madi ka akyerɛ mu sɛ ahohom no ɔmo wɔ baabi a obi ɛkɔpɛ nakra de ma ne master ɛna sɛdeɛ yɛn ɛtɔ da bi a yɛyɛ kristofoɔ no yɛka nyamesɛm a yɛboa nkurɔfoɔ ano de ɔmo gu faako na yɛkasa kyerɛ ɔmo no ɔmo nso kɔ baabi a ɛdɔm ɛboa ɔmo ano na ɔmo akɔ hɔ sɛ ɔmo bɛnya obi afa no nomum a na beaeɛ baako a ɛno nso ɔmo kɔ hɔ paa ɛyɛ nsuo kɛseɛ mu bere a dɔm abɔ agu ano no yɛdware nti nsuo mu adwareɛ wota kɔ saa adeɛ no mu a wobɛtumi anya bi aha a wakɔtwe abɛyi no ma mentwe asɛm wɔ mmra nsuo mu adwareɛ no menim sɛ yɛn nsuo no ana ɛdedadeda akyiri kakra na baabi te sɛ ebi a woba kumase a yɛwɔ swimming pool ahodoɔ ɔsɛ mekɔ sumi mekɔyɛ wei saa nsuo no yɛ saa nsuo no bi anaasɛ ɛno deɛ honhom no nkyɛ da nim hɔ makyerɛ mu sɛ beaeɛ bi a ɛdɔm ɛkɔ hɔ kɔboa ɔmo ho ano sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo boa ɔmo ho adapaa edware wɔ hɔ no ɔmo nso nenam hɔ nti ɛmfa ho sɛ yɛ swimming pool ɛmfa ho sɛ yɛ nsutene baabi a ɔno ɔde n'ani bɛkyerɛ sɛ hɔ na ɔrekɔ no sɛ yɛ swimming pool ho na ɛyɛ ne area ɔkɔ ɔbɛnya bia mabɔ adagya a ɔbɛkɔ hɔ ɛhɔ so deɛ wonya kokoduru hɔ a saa woboa sɛ woma ɔho adagya so saa ne teɛ mekae sɛ me nua Ike Angel FM ɔyɛ biribi party bi saa na meyɛ organizer fact nkoduru a na msa tu mi ka mantumi kyerɛ sɛ ɔmo mfare hwie o ana nneɛma ɛkɔ so wɔ nsuo mu hɔ no yes masa amanfo di nsɛm hunu okurom ha o deɛ ɛkɔ so ni serious enti na kyerɛ sɛ saa places na ɛma bi nya ho adagye yiyi wɔ awa mu hyehyɛ ntadeɛ nketenkete na ɔmo ho gugu hɔ na ɔmo da nsuo mu na ɔmo dware na ɔmo ne mmɛmɛ yi di agoro wɔ mu ne saa nneɛma no wotumi fa spirit ni bi wɔ hɔ wobɛtumi anya bi wɔ hɔ ɔmo sɛ saa tebea na ɔmo wɔ hɔ no ayɛ ɔmo ho no obi a ɔyɛ gidi ni ama papa nyame ho kronkron ti ne mu ɔnyɛ ne ho saa nti ɔmo ho sɛ saa area no ɛna nkurɔfo a ayɛ sɛ ɔmo fa nyamesu nya hwee no ɔmo wɔ nti ɔmo so saa beaeɛ hɔ na ɔmo kɔ ɛkɔfa nkurɔfoɔ no nti sɛ woyɛ gyidini na wotaa de ho hyehyɛ wei no mu bi a ɛdu baabi a wɔbɛwura nti ɛma nyame honhom no firi wo ho sɛ nyame honhom no nso firi wo ho a ɛyɛ mmerɛ sɛ honhom no ba hɔ nko a ɛna ɔba nso a ɛnyɛ sɛ ɔduru hɔ a na ɔfa obiara o hwehwɛm paa deɛ ɔne ne honhom bɛhyia hwɛ ne body hwɛ ne shape hwɛ ne sɛdeɛ wɔsi ayɛ ne ho ne sɛdeɛ wɔsi yɛ wɔ actions nti wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ɔmo nso no spirit no ankasa ɔmo paadeɛ fɛ papapapapapa okay na spirit ɔmo didi o dabi o sɛ ntina mi bisa because sɛdeɛ woka sɛ ɔbaa no sɛdeɛ shape sitiɛ yes ɛne sɛdeɛ body ni ayi no ɔmo so paadeɛ ɔmo so wɔ saa ani no ayi no wɔ hɔ okay obi nkura yɛ kɔ yɛ anim no ɔmo didi nti baabi wɔ hɔ a yɛbɛdu wɔ saa adidie bia ho nso ɔmo tumi ba hɔ yɛnkɔ yɛ anim nti deɛ ɛtɔ so mmienu baabi a kristofoɔ a yɛse yɛyɛ kristofoɔ yɛaboa yɛ ano sɛ yɛkɔbɔ asu ɛwɔ nsuo mu ɛhɔ nso ebi atumi ba hɔ ma yɛnya bi na maame yi a meka ne deɛ yi sɛ honhom no na wo mmiɛnsa no onyaane deɛ wɔ asubom na meka kyerɛ wo asubom o a yɛde na wura nsuom a yɛbɔ n'asu no ofiri mu firiɛ no a ɛna spirit no bɛwura no mu ware no for 30 years ɔne ne wo mmiɛnsa na kyerɛ sɛ
okɔbɔ asu no ɔbɔ asu no agu bɔne so ɛsɛ bibi hyɛ ne mu bɔne wɔ ne mu nyame ho kronkron ni ne mu nti ɔno nso pɛ baabi a ɔpɛ obi a nyame ho ni no wafa no captive nti ɔba bɛduru hɔ na ɔhwehwɛ mu a na ohunu sɛ wo kɔbɔ asu no so nyame ho ni wo mu wasɛe wo ho dada wobɛtumi ne wafa ayɔnko a wa capital na ɔde wayɛ ne deɛ maame wo sɛ spirit no bɛhyɛ ne mu berɛ a yɛabɔ no su wɔ nsuo mu a yes yɛpagyaa no no a ɛna ɔwɔ no for 30 years 30 years ɔne ne wo mmiɛnsa wɔ sunsum mu na but na maame no ɔmfa n'ani hu wɔm sɛ ɔmfa n'ani hu wɔm na mmom no ɔhu sɛ anadwo honhom no ne ba bɛda honhom no ɔse ne form no yɛayɛ te sɛ mmoatia style no tiatia ɛna ɔse sɛ honhom no ba ne hɔ nso a de wobɛhu asa sɛ mframa nwunwunu bi na abɔ afa ne dan mu hɔ na ayɛ te sɛ ɛna hɔ bi aba n'ani so at once ayɛ sɛ mintum style bi na afei wanya ne ho kwan na ɔne no ayɛ deɛ ɔmo bɛyɛ ɔba nso ayɛ sɛ ɔdane ne ho bɛrima ɛnyɛ sɛ ɔba in a spirit form o ɔdane ne ho bɛrima a sɛbi ɔwɔ bɛrima deɛ ansa na ɔne no aba abɛhyia nti ɔse ɛtɔ daabi a bɛyɛ 3 months na ne nufu no ahyehyɛ nsuo wom omia nsuo ba te sɛ obi a wawo ebi wa bɛɛ 6 months na nufu so na firim saa bi wa bɛɛ 2 years na wahu sɛ ne nufu no san ahyehyɛ na sɛ saa bɛrɛ wabɛtete maku ama foforɔ asan abɛtɔ mu nti na kyerɛ sɛ asubɔ no a yɛbɔ no yɛbɔ gu fi so ɛna tɔ da bi nso a sɔfo no ɔgyina a ɔrebɔ wɔ so no nso ɔno nso nyame honhom ni ne mu nti ɔba hɔ no kari no ɔhwɛ a obɛtumi afa no mu nti hɔ nso yɛtumi nya bi ɛwɔ hɔ ana abo hu so ɔhu sɛ ɔmo botae ne sɛ ɔmo pɛ baabi a nipa a ɛsɛ ɔne nyame ntam ate na ɔno nso atwe wakɔma ne master sɛ obi a ɛyɛ adwuma ma ne master nti sɛ woyɛ gyidini na sɛ wogyaagya wo ho ɛwɔ nneɛma bi no mu saa a ɛbɛyɛ mmerɛ sɛ ɔbɛfa wo captive ɛbɛyɛ mmerɛ sɛ wobɛtumi afa wo captive deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa a meka ɛtɔ da bi a yɛ ana yɛayɛ adwene sɛ ahonhom no ɔmo didi paa nti baabi a yɛtaa tɔn nnuane ɛhɔ nso ɔmo taa kɔ hɔ nnuane bi te sɛ ɔhu sɛ sode na ngomora yɛbaa bɛsɛe no nso abɔfoɔ no ɔmo baa mmiɛnsa no ɔmo da ne ɔmo ho nipa but Abraham ɔmo aduane ma ɔmo di ɛna Yesu nso ne asuafoɔ no hyia wɔ Awurade adidie no ase no ɔkaa sɛ aduane wɔ yi a mene mu die yi mene mu ni biem gye sɛ ɔsoro nti na kyerɛ sɛ ɔsoro hɔ no adidie yɛ dɛn ɛwɔ hɔ nti ahonhom no ɔmo didi ɛna Numbers chapter 11 time a Nyame tɔɔ mana no ɛde maa Israelfoɔ no ɛno nso ɔkaa sɛ ɛyɛ atumfoɔ aduane ɛyɛ ɔsoro aduane ɛna ɔdane no de bɛma ɔmo as mana nti na kyerɛ sɛ ahonhom no ɔmo nso ɔmo didi nti sɛ ɔmo ba honam tibea mu wɔ yɛn asase so ha sɛ ɔmo bɛfa nkurɔfoɔ no mu a baabi paa bio wɔ ɔmo taa kɔ ɛyɛ baabi a nipa didie sɛ restaurant akɛseɛ paa namono ne twofi ne prɛkonam ne nneɛma akyiwadeɛ nam a Nyame mpɛ no wɔ hɔ paa no na sradeɛ no sɔ ne guo na ayɛ sɛ yɛbɔ nnwom a yɛ adwamanwom na ɛwɔ hɔ paa ɛhɔ nso ɔmo kɔ hɔ a ɔmo tumi fa no mu no bi wɔ hɔ ɛna baabi a ayɛ sɛ yɛtwa mogya gu hɔ paa bi te sɛ bi a mayanka anaasɛ bi a mfa sɛ yɛtaa kum mmoa mogya wɔ hɔ paa ɛhɔ nso ɔmo taa kɔ hɔ saa ne te nti sɛ wo nso yɛ obi a yɛmfa ne sɛ da koro pɛ woanwe namono koraa ntumi ntena da biara kɔ hɔ kɔtɔ nam ɛnyɛ sɛ wobaa hɔ one day no a na wabɛfa wo
So no so no oba ho bepe ne nkrofo nti oba ohwem na obi a woni obehia obe occasion bebre afi ohwe o dressing ohwe o nante ohwe wadidiem na oni bre nam ne moja bebre a obetumi afa captain dey say ohun say woni ne wa yonkofa ya vo mi nya na mo no bebre wi na de ku ye ya say aja Thomas mat nsema wo bie sue no ho ehu pa on say sabia na mo no yes ye toto mo ye wi ya ye sa ye bubu ye mu ye place a ya bar spirit ho no baba no mo ba na he no woko sa ntina ye sha ase we do weekends amon for share that tombo ase wensa yes tena baabi ji wo mani ene na che say ene kura ne say wo di birthday bi na ase no mo ba no e che da nya correct ya ne che spirit no baba ho e wo say ye sha ase no na me ka say se o ye gidini a na mo woni da ho a nyame honhom be kasa a kire wo say enya biaye nyina ene sese wokọ enya duane nyina na sese da bia utu ani edi akire on say osoro na ye boa ye ho se ye bekọ no ni nya no enya easy nti ye wo niema bebre wo ho a se upese unya osoro mu kwan ye se uyi wo ho firi ho ena se upese oni ahonhom so nya yonkofa so pa ene saa bia ye ho no taagoro ho abeye mre se obenya bi because omo ankasa no hunu se obi a oba sa area ho no bi aye de one ne nyankopon ntam ate ndi so no so ba obehia ho no ofa no mum a eye simple man david se we dey kra dey I say ono wote wona ade ho abewo so na ade ho abewo so nti obetumi afa sa akwan ne so na wanya bi ena de etoso bi mu ye homosexual say e won kra bata fan say nipa oni aboa eda saa de no so wurom pa na we addicted a obetumi anya honhom no bi amna fa no mu saa nema no nyina ye de oyi anyame honhom niu so e na omo so ba bi anyame honhom nie na ho na omo pe papa eva bibi antu nchen enipa bi ye ne mo aye pe o saa nipa da sen ni me kasa akwa bi omo che no na oni obi aponche da mo di ade enko na bina wo tirim ti wabodam aboa mo onta wan wi abaka say abrofo no ena ne wo mon kraman ene saa niema no ha but ye ha ikura no saa de no se e wo ho yes na eso saa nipa na saa adwin we wo ni mu no nyame honhom ni mu nti nyame honhom ni mu no eye mrema no se ono so ba be fa wa yonkofa na wa se wa brabo no kura wadwene kura wo ya emu fo se de wo ye no kura ye bone etia wo nyankopon na ye san so gu ni padua so ho fin wo atenka na wo pesa wo be ye saa de no kwa na wo wadwene mu ti se de na wo tu papa na fo na futuo ni se ye bibia ye nwene wo wo ho atwa ye ho ahia no ono de onwene saa nti emre so se saafo ni nyina nti ube konhwehwemu mu no na omo wo saa tibia wonum nyina no efa no a na wo saa problem no efa no a nti se ye agidifo yi ye mu ye ni da ho na ye hwe ye ho so yie e wo se de me kan a nyame tumi mu nti nyame honhom betena ye mu ye ntumi nkohia saa ha we bi da na mo se ye tu ye ni si ho koso de a emre ye nka ne so obi a wakọ obi a ena wanya bi na emom eho ena dodo na takọ a omutanya bi wonim ai say ye time ni ntia say me bubo trantra baako bi on say de sofo no kan 100% true eye wo adwaye bi wo ho a ukọ ye nkurase no a ena na eta wo ho pa ye si a ye mmoso nchanse na bambu on yesi uwuram na odware a obi wa bontia onhunu wo ho beta suru se ne de so obi wo soro a obetumi ahunu wo ho saa dwaye no nso
sɛ wotaa dware na baabi esie no ɛhɔ yɛ ahonhomɔne asene ya ɛhɔ nso betumi anya bi ne amanfo abra we kura de maame ma onfa nto wɔ bible mu on sɛ David ɔte na bro san so ɛna ohunu Uri ayere no wadwaye that type of adwaye ni bi ɛna ma ɔde hu Uri ayere no na ne konkodo no yes a spirit ni twam yes na bi kura wonam wiem sa na onya duru hɔ na udware wɔ hɔ na ɔhwɛ na wo ho yɛ na kɔ no a obetumi abɛfa o captive on sɛ na America sɛ ɔmo wɔ some areas a tambia no ɔmo nam ɛde kɔ ɛna ɔmo nso nkoroyɛ na ɔmo kɔ no nso no ɛyɛ honhom bi na twetwe ɔmo de ɔmo ba hɔ so ɔnyɛ sɛ ofiti ya no ɔkɔ on sɛ mpanifo bu bebi sɛ moti akɔ ayie okuro mu a ɔkɔsoɛ hwan sasabonsam ndɔno so baabi a ɔfa honhom bi bɛ linki no ama ɔno so wanya obi akacha no ɛhɔ na ɔmo kɔ nti gata bi wɔ hɔ a ɛyɛ spirit na wom nti ohunu sɛ ne spirit ne gata ne spirit yɛ baako nti ɔbɛfa gata no ho na sɛ area hɔ saa dwa ne si hɔ a ɛbɛtwe no ama na ba hɔ dua bi wɔ hɔ a ne spirit na ɛwɔ mu no ɛbɛtumi alinke spirit foforɔ aba n'ase nti saa wɔ saa dua n'ase na wotaa tena aseɛ koraa no nso ɛbɛtumi aba sɛ wobɛtumi anya bi wɔ hɔ nti sɛ yɛnnia ni wanti nneɛma bebree ɛɛkɔ so a yɛnhunu ba sɛ woma ho afotuo nso a dodoɔ no anyi nni sɛ ɛyɛ nokorɛ saa mpa obi koraa deɛ wɔn kuro no mfimfini baabi ayɛ sɛ bridge bi wɔ hɔ ɛna yɛayɛ bridge no ama no ayɛ sɛ akonnwa ɛna anadwo bi a ɔne ne mpena kɔtena so na ɔmo bɔ nkɔmmɔ kɔtena so na ɔmo bɔ nkɔmmɔ nti honhom no twa mu a da biara mo te hɔ adwama nkɔmmɔ ɛyɛ likely sɛ ohu na ne kɔn dɔ a obetumi afa captive ehia sɛ ohu a ne kɔn dɔ o sɛ deɛ wankasa watɔn ho ama on sɛ asɛm a wokan obi a wotie me da bi kura sɛ nye sisi a waka kura se mo baabi a na ɔtatena da bia na dwu baabi a ne ɔbaa bi gyina no obi kura wɔ hɔ asɛ da woka no ɛyɛ kuro bi wɔ kura efie no a mo gyina kyire no yes nkonya bi wɔ hɔ bibi wɔ hɔ saa so ɛna te sɛ deɛ na wo kyerɛ mu yi mantam a yɛgyina dware bra ewie mu apinipini ɔn sɛ nkuro nketewa mu no saa dware no wɔ hɔ efiri bɛɛ sɛ 5:30 de kɔ a ewie mu ayɛ te sɛ de epinipini no ɔso menkɔ dwaye no ɔde ne nsuo no asi ebi a dan n'akyi hɔ baabi saa street bi mu no wayi ne ho no wagyina hɔ sɛ esum aba nti obi otwam enhu no but deɛ honam ani wanhu no honhom deɛ ɔno otwam a obehu ɔno kwa de ohia kanea koraa because ɔno wonam sumu dada sumu no hu na de nti ahono nso sɛ wotumi yɛ saa da bia woyɛ saa da koro pɛ wobɛtumi afa so anya bi nti nka yɛ afotuo ma yɛn paa sɛ yɛnya agya yɛn ho wɔ saa kwan no so na yɛbɛmu yɛn ni ada hɔ na yɛakɔ yɛn anim wɔ didie mu yɛn nipa no a yɛwɔ wiase no mu no ahohom no koraa sere yɛn yɛho yɛ ɔmomɔbɔ because ɔmo ho yɛn sɛ ayɛ sɛ yɛgyaagyaa yɛn ho nneɛma ɔmo pɛ nko ara na yɛyɛ de ma ɔmo ɛna ɔno nso nya bɛfa wo a waka wano atom deɛ ɔno yɛ wo no wonni tumi sɛ wokɔka kyerɛ no sɛ menyɛ wei agye sɛ tumi bi aboro no so abɛgye wo afiri ne nsam ansa na watumi afiri ne tumi di ase titam biara no ɔmo ho yɛn sɛ ayɛ sɛ yɛyɛ nipa a yɛadwene mu no yɛnwene honhom mu nneɛma ho sɛ yɛbɛbɔ yɛn ho ban ama nneɛma bi afiri yɛn so sɛ ɔno deɛ ne botae nyinaa ne sɛ baako ɔde fi bɛka wo efi nso ka wo a nyame honhom bɛfiri wo so nyame honhom nso firi wo so a ayɛ sɛ su papa bi a nhyɛ da nna adi wɔ mu nti deɛ wobɛyɛ biara no bɛyɛ te sɛ deɛ ayɛ sɛ wo mpɛ nso ɛno a na wobɛyɛ sɛ honhom pɛ ne nso honhom pɛ nanso honam yɛ mmerɛ saa deɛ no ɛtumi de adwaman ba wo so ana
spirit no etumi se ono na nya omo anso na omo se du brevi omo ye jealous kakrai obi wo ho a ye mfa ne se wo bo ho adagye e na ho aye ne fei na wa be fa wo no mumi ne hu nsuo na no wo da ma wo wanya firi ho no eno no de koye ne nyankoma de wo ne spiritual realm na ho no minim se nkyeretsemu bebre wom na minim se bre no wo mu anti na se maja ho no na nka bre ni nim sa aha nti we dey ahye se ye be solution no a na me de ho no so abewurom ono wo hia mu a nsuo na firi mu ba no duma edie na say ye solution so ho yes